Ntemu wedi eye Gomoa Okyereko ehwonom na bisafo yetimi akwakoduru ewo Gomoa puoye ehwonom wansem an na ye kana wedi langard sem ye ehwonsem na sabre de etimi aba na onye duru Gomoa Okyereko wonom a yesi enipa egukrum wonom no omutwamu be se empem eye mienu omodoso pa na ehwonom so se bi omonye adwuma bi ase kwa adwuma eno ano omoyo obekọ akwabrane banche na owadua obi onso krasi yankate na wadua nti eno a na tese mema no na fe ma wo nyina wo mo ye na tese wo so ano ebetimi omo nsa betimi akomo ano kakra na obi anso etimi afilie yi no mo so mo kan bi nhye kwansini na tese ayi asase a wo mo edisu a na se wo mo edidi so kakra krasa no wo mo se nkofukuo bi twabu be so ha ne aduonum 150 langas wo mo na ebai wo mo ba mo kwan so obi enfra sase no so obi enfra sase no so di enti ne enfra sase so a wo ba wa adwene so babisa sem bia no no onma twituo do wonya ne mere krampo yese kan etu omo tututu dima ya o ten munwa ne abisafo mpenifo ne kan se de he nkwan ye de enti ma akuafo ne nyina da asori de fra asase no so bi so mo mi so asase ne nyamo de asenti mprempra me ka se de amakro no ani adane abutu ema omo nuoma ne nyina onubai ne nyina mfudie ne nyina da abisafo Facebook page no so na bra ba bi se kwabra ne atabire excavator wo de akosi so no wa dress anse no so nyina banchio enkate odi ebande ebe we bantu timi se be de pa wonu ma dwiri ne nyina to agusasa ase no eye wonu mu dia no mo se nsem wanya de kanie ebiesi amomade nka kwa de complain Akoma dominance police command na wono no na wo central region omo de bi akoho na fa DC ohono mo Yewra Solomon the Danko kwam ne nyina wonu ma complain say langas foi wonu mu hawa mu wo ho nti be yan campaign fo nsori wakai wamaka anya de mpanifo pii omti sabre de womne nsem trofo kasa se de aduru ne de age se IGP obomade na obomanya sapa de kom ebeku omanfo ne nsem no bini yenya mba na ye wa ha ye member betenam se yen pese basa ye bi anase moje bi begunti na ya atamiku ye hwe se IGP ne mpemfo omobetu anamo abasa asemi mu because for all we know Gomoa asase enya futu asase nti de na esiye ane futu fo adikre Gomoa asase ka modento mo ba baje bas yeso yentumi ntina ase enya atwa hansa nti so mo akwa langard abebegu asase no so omo ba ba ko ade ko Okyereko asase na ya ma IDP emre kakra na sanko fo ambema na chese omo hwa kwan se yeso family ni se omo yesem se senia tachare fo na se futu fo no edim da na se omo se makwa langard para because ye juma wo na langard aba ho bugo di tinade watata yen sisi me kwa fum kwa ma behwe da sande na watata yen so titu etinade ntu ama ye ho abon pa se ma sisi se boko be man in fact na aban na ha ye se IGP na mpenfu na wo mra na mo gwan se mo gwan na ye juma da ye na besai na ya ye oboju ahene na agu oboju efu na agu eya wra usemu o se kanana ya pass and the site wo pass ase no so to a mi se duru ba bi na kuafo ai ni nsem trofo kasa we nso kra ye papa no ne ye maame no mu o se se kuawe de mrantie nim sa gana hande ya kokora fo nko eda hope o ma gini nyina so mo de o mo se obi nya be ma nche obi odasani a woni maduane die no mo adwiri ni nyina ato agu eto mo de o mo se o mo pese o mo de mara ebetimi ahye wo mo nsem nti sa IGP ama na kina bi wo mo so sore waka keka o mo ho a ene IGP ode ne boys ne girls no onu be banti o mo pese ne mo ni me yampanifo etu ho anamo na esem we mu no ana ye bo moden ene nana wono na wo hwe Gomoa Okyereko no so nana Kofi Donkon so di nkomo ne bisanse nana de aduru nie na nsem wo ba ne se no se o mo adwin sa se no eka no twam bia be sa ha nu o mo adwini nyina gu ni nyina mu no wo mo besere pa sa aban ehwe na o mo fa mra bebi a ese to no o mo fa nto so ye dwuma ye no nkate ene emufu ne ebro tinkofo nkate o mo adua afro ne fifi langard foi is machine eduru ni nyina egu ekobasa na edianimbre because edwuma ye no ye efu medwuma na obaye wadwuma na obezi machine bebe grade de edianimbre anything na ye tun safra Ghana mpanyfo like ministers ne
like commanders, regional commanders, district commanders, omu nyina mbre mu ayasa ebedu baby no bon say yeso obi na kan ye tigare anase dondo afru tigare na yeso ya dembra kwahyense na akwaye bebe ho we sure pa because need to say me yanntri say want to otutu pa say wo de bonkofo hu ntino simpa ahemfo no nyina ate akire na haso nye futu asase because Gomoa yede ho a yewo ya assembly yewo ya MP a Okyereko eka ho ntino na meka no Langard to say na waka no Ghana a passing bra etia Langard ntino so obi di Langard bo asaso so na o se mpemfo hwe na omuni nidi abisanfo we eye Gomoa Okyereko hene anadi kuro nana kofi donko na yete se ono so de nano atro sa ahwe se mi mu nge eye ayi ahensem kan fansa ase no ho sa na aka kuafo mi se kapa wa bo wasa yante